ɔse ahabɔdɔm nkuma no ɛna ɛsɛe bobe akɛseɛ no. Abɔdɔm nkuma ɛna ɛsɛe bobe akɛseɛ no. Nti yɛnhwɛ adeɛ Matthew 25 verse number 28 ɔse nti monye ne nsɛm talent no na momfa no nkɔma deɛ ɔwɔ talent edu no. Monye ne nsɛm 29 na obiara ɔwɔ no ɔbɛma no na wanya no aboro so. Na deɛ onni bie no deɛ ɔwɔ mpo no afiri ne nsɛm. Ti asɛm no yie. Monye ne nsɛm deɛ ekura no. Verse 26 ɛna ne wura no ebua sɛ akoa bɔne ɛne oni hafoɔ. Akoa bɔne ɛne oni hafoɔ. Ebi mu wɔ hɔ a ɔmo kɔgyina Awurade anim a Awurade ɛbɔ ne nsɛm wɔ ɔmo ka sɛ mo akoa pa nokwafoɔ. Mo akoa pa nokwafoɔ. Ɛna berɛ korɔ na yɛka kyerɛ bi sɛ akoa bɔne. Deɛ na ama ha obi ayɛ akoa bɔne na obi ayɛ akoa pa nokwafoɔ. Wiase ɛda hɔ nyinaa yɛdan Awurade. Deɛ Awurade bɛka na ɛyɛ nokorɛ. Deɛ Awurade bɛka ɛna ɛyɛ nokorɛ. Deɛ Awurade bɛka ɛna ɛwom. Deɛ Awurade bɛyɛ ndɔɔso ɛno na yɛ ndɔɔso. Nti wɔse deɛ yɛbɛkyekyere ne fam hɔ ano na yɛakyekyere no wɔ soro. Yɛsane a na yɛsane. Deɛ yɛbɛkyekyere no na yɛakyekyere. Deɛ yɛbɛsane na yɛsane. Nti munti asɛm no yie. Deɛ ɔregye yɛn nkwa. Deɛ ɔretwɛn yɛn ama yɛaba fie. Deɛ ɔrema yɛakɔ aba. Ɔbɛpepa yɛn niwa mu nyinaa nisuo na wama yɛ baabi atena no. Ohun adwene ne yakoma mu. Muntie ne yie. Ɛnyɛ me Amos deɛ mede ma no ka ɛno no ɔsoro ɛfa deɛ ayɛ adwuma ho. Ɛyɛ deɛ ɔsoro na nim. Nti ɛda no ɔbɛka kyerɛ bi sɛ momfiri me so nkɔ. Ɔbɛka kyerɛ ebi so sɛ mommra. Ɔbɛka kyerɛ bi sɛ mo akoa pa nokwafoɔ. Na waka kyerɛ bi sɛ akoa bɔne ne woni hafoɔ. Mama, ɛno ne adeɛ a da bi atwa se yɛdwene ho. Sɛ megyina me bɔfoɔ n'anim sɛe. Na megyina a ɔbɛka sɛe. Ɔbɛhu me sɛe. Deɛn ɛna ɔde bɛhyia me. Ɔbɛhu me sɛe. Wɔse obi yɛ akoa bɔne ne woni hafoɔ. Obi yɛ akoa bɔne ne oni hafoɔ. Ɛna obi wɔn ma no amo. Ɔse akoa bɛn koraa 25 wɔn adeɛ nsɛm wɔ hɔ paa o. Ɛhɔ deɛ nsɛm wɔ hɔ paa. Sɛ o deɛ yɛkan 25 hɔ na verse 41 so onya abotena kɔkan hɔ nyinaa. 31 kɔkan hɔ nyinaa. Verse what do you call it? Verse 1 na so kan ne nyinaa. Ɛyɛ story ahodoɔ mmiɛnsa. I think so. Ɛyɛ powerful. Nti anɔpa yi deɛ meka kyerɛ wo ne sɛ so sesie sɛ o die ɛna wan sorry a ɛna wakɔda koo mu a Oma wani so ehwe wura no anopa yi a mepese mebusa sɛ ɔbɛka den na akyerɛw. Yɛkɔ back to Matthew 24. Matthew 24 verse number 45. Ɔse na hwan koraa ne akoa nokwafoɔ ɛne ɔbadwemma ne Awurade na si n'asomfoɔ so sɛ wɔma wɔn aduane ɛbra esim. Inhyira ne akoa ne wura ba
obehunu sɛ ɔreyɛ saa ɛnokorɛ mese mo sɛ ɔbɛma no didi ɔwɔ nyinaa so na sɛ akoa bɔne no ka no n'akoma mu sɛ me wura rekyɛre ba na ofiri aseɛ ɛboro wura akwaa no na ɔne nsabɔfoɔ didi no mu a akoa ne wura ɛbɛba n'ani ɛna ɛkwan ne ɛdɔn a onim na obetwa ne mu mmienu na wama ɔne nyaatwomfoɔ anya kyɛfa korɔ ɛhɔ ɛna osu ɛne sitwɛre ɛwɔ ha so tie de waka ɛhɔ na esu ne sitwɛre ɛwɔ ɔse akoa bɛɛ koraa na ɔyɛ badwemba yɛka sɛ nyaatwom a nipa a yɛpresi wɔ nipa anim nanso Awurade aregyetew ɛwɔ n'anim yɛn nyinaa bɛgyina Awurade anim na waka akyerɛ bi sɛ ebi yɛ nokwafoɔ adeɛ baako a ehu paa baako no sɛ Onyankopɔn a biribi nsie no onim adeɛ nyinaa nim adwene ne akoma mu timi ka kyerɛ nipa a wɔte asase sɛ woyɛ nokwafoɔ a ɛyɛ powerful because onipa bebree a yɛka so ɔmo yɛ nokwafoɔ but behind the scene they are not enti deɛ ɔsoro recommende wo ɔsoro gye wo tum ɔsoro ka biribi fa ho a edim gyanɔpɛ yi masɛm busa ne sɛ Amos enamiko gyina Awurade anim a ɛdɛn na ɔbɛka maame a wotie mi sɛ anɔpɛ yi wote woni ɛna wonka te asefoɔ ho a wogyina obɔfoɔ anim anɔpɛ yi a ɛdɛn na ɔbɛka dɛn na akyerɛ wo na so obehu wo sɛe watumi edi ebi ho adanse sɛ ebi yɛ nokwafoɔ ɛna ebi so ɛyɛ nkoa bɔne ɛne anihafoɔ na me nso so ebere yi a menya mfiri asase so nkɔɔyɛ yi sɛn na me wura na osi hu me na dɛn mpo ɛna ɔkafa me ho wei yɛ awerɛhosɛm kɛseɛ ɔso ɔbɛse ne sɛ akoa bɔne ɛne onihafoɔ mama nipa ehu sɛe na ɔsoro nso ehu sɛe Yesu baa fam ha no ɛfɔmfoɔ Luke chapter 3 30 ɛkɔ ɛfɔmfoɔ no obiara hu Yesu different obiara ne sɛ dosi hu Yesu faayɛ ba yɛ musa sɛ ɔsorofoɔ so hu ni sɛe ɛfɔmfoɔ hu ni sɛ ɔyɛ nipa ba ɔyɛ odiifoɔ bi kɛkɛ obiara kyerɛ n'adwene ba ɔsorofoɔ de ansa ne brɛ Peter no na it was quite different na ɛyɛ biribi soronko koraa ɛnyɛ deɛ ɛfɔmfoɔ no ɛka koraa ɛfɔmfoɔ so ɔyɛ nipa ba ɔyɛ odiifoɔ ba ɔyɛ tetefoɔ adiifoɔ ne bibi ɔyɛ Mary ba ɔyɛ Mitat ba ɔyɛ Anna ba ɛbrɛ a yɛyi kyerɛ Peter no ɛsɛ ɔyɛ Onyankopɔn a ɔwɔ soro no ne ba enti ɛnɛ anɔpa yi mama mɛsrɛ wo sɛ ɛtɔ daa wo Awurade afam so ayɛ message bi mede abɛto YouTube kɔpɛ ne nyinaa tie mede ato TikTok create emergency for your soul be in different better create emergency for your soul ɛtɔ daa reject nipa bia wo yere oba ukunu ɛnka wo nko a afei busa wo ho nsɛm hyase busa wo ho nsɛm bi sɛ ɛdɔn ne frɛme a ahoboa bɛn na mayɛ me records ɛte sɛe na ɔsorofoɔ hu me sɛe me ho adansedeɛ a ɛda wɔ soro ɛte sɛe wanhwɛ a nipa bɛma ɛbɛpushi wo ama wayɛ deɛ ɛbɛsɔ wo n'ani nanso woyɛ nail ɛwɔ Awurade anim na ɔsoro ɛnhu mpo ɔsoro ɛnkae wo ɔsoro ɛnnim sɛ wote sɛe anaasɛ wote sɛe bade anɔpa yi meyam ahye me na ɛnora yɛsua ho ade anɔpa na metoa so sɛ ɔsorofoɔ bɛsɔle Awurade a onim adeɛ nyinaa
obebu nipa kokoa mu nsɛm atɛn etimi ɛhwɛ m'anim aka sɛ meyɛ akoa bɔne otimi ahwɛ m'anim aka sɛ meyɛ akoa nokwafoɔ Awurade timi ka kyerɛ nipa ba sɛ woyɛ nokwafoɔ a Adam wawie koraa adeɛ bɛn na yɛ animuonyam sene sei adeɛ bɛn na ɛɛfɛ sene sei adeɛ bɛn na akɔnɔ sene sei sɛ ɔsorofoɔ bɛka sɛ woyɛ nokwafoɔ woyɛ akoa nokwafoɔ mesrɛ Awurade ɛde ma yɛ nyinaa sɛ ɛdɔn ne frɛ dabi sɛ yɛkɔ a yɛreba yi sɛ yɛkɔda na sɛ yɛansɔre biem sɛ yɛkɔda na sɛ yɛni ante a Awurade mmoa yɛ ma yɛntumi nyina n'anim sɛ ɛnkoa nokwafoɔ na mmom Awurade mmoa yɛ ne yɛankɔgyina n'anim no wampagya n'ani anhwɛ yɛanka nkyɛn sɛ mompagya ne mfiri antɔ ne ntwɛne ɛyɛ ebia wobɛnu ho ebia wobɛsakyera ebia wobɛteam so na ayɛ late ɛfiri sɛ yɛwɔ repentance ahodoɔ mmienu ɛna ɛwɔ ewiase nipa bi ewu a wɔsakyera ba saa adwensakyera no ɛyɛ late yɛfrɛ no late repentance Yesu Kristo wɔ akonya sɛ ka onipa wu ɛna sɛ ɔbɛtena ase ɔbɛsakyera ɛyɛ adwuma nka ɔbɛsa agye nipa nkwa wɔ hɔ nanso sɛ wonye wu wie ansa na akɔsakyera a yɛfrɛ no late wasakyera uwu akyi ɛnya adeɛ abɛkɔ akɔdi kɔnkɔnsa biem uwu akyi nkɔbɔ adwaman biem uwu akyi nkɔ bosom so biem uwu akyi adeɛ bia na woyɛ a ama wangye Awurade ani no you are not unye ukra unye emma utim and unni access to do it. You genuinely repent ube sachra by a friend late repentance. A friend late repentance. Are you late? What sachra the enenso are you late? Enyansa nkwasi afo no kope nguni bi bai. Okope bi ba nyeso wan kope bi amba. They were trying to do the right thing but now you late. Ayet say yama obi falling squad. Yenya silence obi say yama ne falling squad de mu nkokunu a that moment no say man nyere no or the second wo obi kuna eya de krona e was a case na mu say otwa that to court ni mu a mu nsa anya ne hwe bia because ma judge ni say mu kokunu eno so ne the last point enti say yenya mo obi falling squad pani a yere no at once because every that time ne kono de obeye bia waya afa ne wadi because okowu onim so okwakowu enkwa bia ni ho bia mu ma no mesere gidifo a yetie me nyina ene anopa yi ese etoda dwene ho pa mama dwene ho ne ma wadwen sachera no enye late obia otie mi bia be sachera anop eda kan de obebo pu obesachera o sachera wadwene for the second time and so now you late oya ho hwea enye ye ebiem ade ba ko a da bia metu ni pafo pa na se ema obi mfa ewu hunahuna wo da se wo bompa yetwam o se wo komene buo se wo komalam suo o ko join secret society o na ye ma 200 years crowd onya 900 years no wuye you surely die. You surely die. Uye die, you surely die. Na obienim de wo akire ho. To say ye hwenenim kan say akwa bone. Awurade ni watene ne force na nani sane bonyefo. Akonya kese pa emu du ho manipa. Ese se 100 years na wasa aseso a ya ma 100 years chance se fire de ba kope. Se wenya 20 years ya ma 20 years opportunity se fire ade ba kope. Se o 50 years na atm se ya ma 50 years opportunity to write one exams one question
sɛ wobɛgye Yesu Kristo Onyankopɔn ba koro no adi. Wobɛgye atom sɛ wawu no asɔre afiri awufuo mu. Wobɛgye atom sɛ ɔda so gye nkwa. Sometimes yɛmu bi na yɛyɛ eager for him no, we can even rededicate ourselves to him. Per the look of things, it's a sign of humbleness. It's a sign of humbleness. Which means rededicate. Say, Lord, I rededicate myself to you once again. Though I am for you, though I am on your side. Prodigal son say, Papa, dear my no me ferry say me ba wonim kra be bompae. Me ferry say me sa be gina wonim biem. Wo de me serew say position bi wo ho a me serew say make me one of your servants. That guy was a humble person. That guy was a humble person. He didn't make even attempt say obebe papa no. Now he was rededicating himself to him again. Now he was rededicating himself to him. Say, Papa, jeme unko emu baako. If he say, ubia ni pebia ebe sachra ebra wadani ato. Now when ni sube say biye ni pebie what na ni biye wa emani how vanity this word was. That time na Raho Samne say. Obeti woni na best friend enyina ho. Obeti woni na best son enyina ho. Best daughter onyina ho. Best pastor enyina ho. Obeti woni na utwotwomucho odofo no onna wo nchen. Ukunu no onna wo nchen. Ohwebo nkum hwenifa. Wu se aka wo nko a. Hey! Asem kese bi di ni pa animu. Asem kese bi di ni pa animu toda enra na meni abofra kitwa bi di nkomo se sofo etoda misuade enso ekame nko a bitimi dwen pa se enti wiase pa ye bai enti se yen ye kwa by 100 years time 20 years time 50 years time yachi ebeye sei pa na ewiase beye anam se maame dwene wo de ho na dwene ebra ye befa wo no eno ni asem kese ye de yano ka se ya je urade adi fine ye kwa sorry all right. But the ana a yen tasemi woman say, so yen na ye nim said ye a year, nanso papa no ne nim pano to the deepest point. Inti ye right, and now say ye right. Who knows? Say even we are on the right side or not. Who knows? I said ye yempo, as she say ye need ye de kobe, ope, and now ompe. A yasema a modu. Enti uye busy said the yan wape brebi di adwene ho wape brebi di afa adwene if you say obi crowd said the ene obe sole akoya ena panwa mafie bi mu enti me wo saa ade ne wo mitirim say me nam we ya meti we am ekobai bibia betimi atomi at any time me wo saa ahotoso no me wo saa gidie no obi ka oya na dwen so suro accident onko mrikanti obi di nimrika be ball no ni die makunu tianie ene ye wode ono anso komrika ono anso kototwene wuye ye wode wanyare a na niti ye no wawuda ne dem ene wode yade atete na wode ewuko yade atete na wode ewuko ye wode hwebapa ya ne mawu Ghana na nsen ono atene flight mu a akrahye akunu enti se ebrene so dia sometimes ense down fa ho ni baabi a wo ana baabi a waduru se wobekon a wobekọ nti eno no momyemfe no nto nkyane yenye no ho adwenedwene anope yasema me ne obobo hu ye Matthew 25:28 no say owura ne beka kyene se akwa boni ne oni hafo na obeka kyere obi nso se akwa pa no kwafo enne me masembusa ne se so se me gina papa anim anope ya obefrɛ me sei obeka sei na edin ben wode befrɛ me na abasobodie ben wode bebɔ me enti metumi aka won a ye ka kyerɛ won se mo akwa no pa no kwafo ana se ye beka kyerɛ me se akwa bɔne firi akɔ awurade hu me mɔbɔ se manya obi a ama wan reject me manya obi a ama ni buwa mfumi manya obi ama na nka se firi me sokɔ manya obi
amana nka sɛ wonni tenabea wɔ ha sɛ awieɛ megya me nneɛma nyinaa hɔ ɛkɔhyia me bɔfoɔ no ɔno no pam me deɛ ɛyɛ awerɛhosɛm. Enti Amos yɛ ma wa atu no mede yɛ dɛn ɛkɔkɔduru sɛi. Me maame yɛ ma wa atu ɛkɔkɔduru sɛi. Awa atu baako a yɛhwɛ ɛne sɛ agya na ɛbɛpepa yɛ niwa mu nisuo na ɔbɛka to sɛ bra me ba kam bra na Awurade bebie ne nsɛm ayɛ ma wa atu ɛde me ahyɛ ne motuo mu aka me ahyɛ ne mu na ɔno ara de hanki ɛpepa me de wa mu nisuo. Amos, it's okay, it is well, waba fie onkɔ saa yaw ne mu biem onkɔ saa so ne mu biem na mmom menya saa awerɛkyekyerɛ wei na papa wei a ɔsoro yɛ na agua na asase ne naso ntiasoɔ ebetimi ahwɛ me totɔpo yɛ nim aka sɛ firi hakɔ. Oh Jesus, have mercy. Father, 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 have mercy. Have mercy, Lord. Father, have mercy. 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 In the name of Jesus. Eradi huye mobo. Eradi huye mobo. Yenhwe ade bi ho. Proverbs chapter 24, verse number 30. Proverbs chapter 24, verse number 30. Say, don't no fear me, Amboabe na maye. Don't no fear me, Amboabe na maye. Say, don't no fear me, Amboabe na maye. Akunta be na mikubu. Amboabe na maye. Osi mesane oberima kwadwofoɔ afu na nipa a oni tirebo bituru no ho na hwɛ na ne nyinaa afu nsan so no na ahyehyewa akata ani na ɛho abu fasuo abubu ogu ɛna mehwɛ na medwene ho yie na mehuni na mefa mu nyansa asempa na okan one emudu pa ebacho me say repeat it. Proverbs chapter 24 verse number 30. I say misane oberema kwadwofo afu ni enipa oni tiribo beturo ho na hwe na ni nyina afu nsan so no wo amatena krasidance ye kan nsan so no a ne hene no se brebre pa na wo ye kwadwofo a eno no mu de hyew ono ba pa no ma me kwafom na ye kwadwofo a eno ne de hyew wo mhye da intention no mutime te de hyew se be ya wo be kenya ho wo se na okwadwofo afu nsan so no nko a na asesesa akata ani na ɛho aboɔ fasuo ebubu ogu 32 ɛna mehwɛ na medwene ho yie na mehuni na mefa emu nyansa anopai nyansa bɛn na wo fa firi afutuo yi mu se ura cemetery nyansa bɛn na wo fa firi mu se ukopie accident so mpofre mu a nyansa bɛn na wo fa firi mu se usodaye na wo ti wani a nyansa bɛn na wo fa firi mu se obi kan Awurade asɛm kyerɛ wo a nyansa bɛn na wo fa firi mu se obi tufu a nyansa bɛn na wo fa firi mu o se me fa emu nyansa
semidresi ye na ye bam na Saturday we me call a year na omatu se say the amana no yentu nkofo mbie mu omusi na ne siso no magya kwan da se no mapie funu na hye ichina hodi na ye koko bi ase esofo ba ko papa ichina hodi na ey alo mu busa se yemfa ne nan hwe kwa mu ana se yemfa enhwe efie omumfa ne nan no enhwe abonten no omumfa ne ti enhwe fie ichina hodi nam de me se agu mebu na me hwe de ekoso nyina ne ye pia no awuram ose ohunu saa ne ma na ye fa bibi firim ose me huni okwadwefo de ato no no na me gina hodi na me fa nyansa bi firim anopai me pese me kamfo Kristo ene ne chorosem de maw se bomodene se obefa nyansa bi afiri afutu aye tuwi mu da bia mentietie nyame asem no saa kwa na mpe oba bi ntina toda ma wo yamu nhyew etoda acte se de uni hwe wo wiase etoda acte te se de wakoye stranded acte te se oho bi a ohu akokyere aya try hwe me ye that type etoda me pake me car esi o na me namfom etoda me pese me so ne ma bi hwe se so enkase yampa na etia entinka me ye day intentionally etoda wan kasa ye niema bi ema okra na owo mu no entinka bi say very soon oni sa body way separation bi ebesi enti sa okoto se obi ewura nso hwemu okoto obi ade pa bi okoto obi ade boni bi okoto obi nso hwe bi okoto obi anim guase bi okoto obi anim onyam hye bi a tenase din na efanyansa bi firim ose wokohwe okwadwofo afuo no ofanyansa bi firimu ofanyansa bi firimu ena no pay bichiro nyankopon moburo hu so etuufo se bo modern se obefanyansa bi afiri ensema ye kan mu yani enyansafo nko na ekasa die nti na ema me kasa fi se Bible say tu nyansanifo na nadinim ade a wonim no ebedoso yentu kwasiafo baabie ni wa Bible ema kwan se tu kwasiafo o se tu nyansanifo na nadinim ebedoso. Proverbs chapter 26 verse number 13 unti asembia ehoso kan o se okwadwofo se esere mu sei ewo kwan mu jata wo montene so tie sede epono edane ne ho ne mpontere so wo no sara na okwadwofo nso eyo ewo ne kete so sa ena okwadwofo munim epontere o kasafa we ade lock na ni din kra de say I de ye de hye epono middle na ye de tim pono no sa de na first na ye koto de be hye epono mu tete pono no na ubi etimi ye twen ta de no o se on se da bia up and down da bia e corner ba ubi pono na akona chi ubi ba nanim na aba na chi o se sa na kwadwofo tie procrastination sesie ya wutunifo a prayer no obefa bibi obefa nyansan firim obetena se adwene ne ho no ose saa na ote se epontere da bia odane ne ho okọ no waba odane ne ho okọ no waba de o kan enye no na offer da bia odane ne ho no wakọ insese obi fa bibi afiri obi take action no ose ono de oka ne se jata wo kwam obi asole anopa ekwa afuo mu no ose hasuo wo kwam jata wo kwam enti all the time o try say obenya bibi de yi ne ho ano
da bi obenya bibi de yi ne ho ano woyɛ saa untimi prosper wɔ Awurade anim untimi prosper wɔ Awurade anim yɛhwɛ 22 mebusam 22 verse number what do you call 22:13 so me yɛhwɛ asɛm bi ɔno so kan sɛ ɔkwadwofoɔ se jata wɔ adi hɔ obekume ɛmrɔne nso ɔkwadwofoɔ se jata ɛwɔ adi hɔ obekume ɛwɔ mrono nso da bia ɔtry sɛ ɔde biribi bɛyi ne ho ano jata ɛwɔ mmɔntene so obekume nti mintimi nkɔ me ba bɛyɛ mɛyɛ akakra mame nda kakra on sɛ sɛ time aso a wobɛkɔ baabi na wani tibia bɛ aka 30 minutes time ana aka bɛ sɛ 1 hour na woyɛ sɛ me da kakra utimi da wani bɛte na 2 hours abɛtwa mu a ayɛ wo sɛ 5 minutes sɛ me nim ahyɛ saa de ya me kan nso a bi won sɛ what day twam hwim sole mo sɛ woyɛ ma sɛ pram Awurade mawu atwam sɛ 2 hours 1 hour abɛtwam hwim wobɛti woni na woyɛ ma sɛ ba sɛ wosɔre na ka mia wani adekorɔ na kakra na atimi busi mu a ka akɔ wanim ba yɛ sɛ ne ma menhwɛ kakra bɛ hu a pa mesere ebre ni hɔ ma yɛ mɛhwɛ na mamfa wiase afa mɔ mebu Ote mwafo Yesu Kristo reba obebu maten Semeshe Yesu ate mwebe wiasia na seme kakaya na miyem shishimi mefrine ya siese me hu koshia Yesu obefa ne ma nipa bɛyɛ mɔbo mɛhyɛ na mamfa wiase amfa mɔ mebo ote mwafo Yesu Kristo reba ɔbɛfa ne ma sɛ mehwɛ Yesu ate mu ɛbɛ wiase mu a na sɛ mekakaya na miyem shishimi mefrine ya na masiese me hu akoshia Yesu obefa ne ma semehwe Yesu atemu ebe wiase mu a adofo no na se mekaka ya na miyem shishimi mefrine ya na masiese me hu akoshia Yesu obefa ne ma enema mienu na me no kan ye se mi gina Awurade animu a obefrɛ me sei na obehu me sei obegima wa atu ana obepam me obeka akoapa no kwafo ana obeka akoabone eno nti yetu nyansani bi fo sei Solomon sei fanyansa bi firi de ye kan mu fanyansa bi firi de ye kan mu kotena se fanyansa bi efiri menye okwasea na emom yenyansani ne fanyansa bi firi mu ne hwese se ye wasase so obia so yade ahwe yitimi hunu sede esitie yede ukọ emergency a ye scan machine bi wo yede ukọ wuramu a ye mfa maame ne papa nwuram at the same time ye mfa ekunu ne yere nwuram at the same time oba ketekete a wawo ne na onnim hwe mpo se wan formi ya yede ne tonku betem a onko akra ne nko ne dem nti abrabọ no enema bia esi etwase eno akra kasa kire ye etwase no a ekasa kire ye enema bia esi ne hunu se ayonkofa bia ye ne asase so ade bia won eye temporal odam paso kakra sese yenyina ya sole
Ya sorry, yɛne na wie. Yɛbɛkɔ washroom. Woyɛ ɔho yɛ wie ya, wo ne washroom awie. Uwie washroom a wobɛfa sapɔ ne nsuo adwale. Uwie ya, wo ne na wie. Ntɛm wobɛkɔ towel. Towel wie na adwuma, wo ne na wie. Wonkɔ ho biem kɔsi the next day a wobɛsɛ wo sɛ adware. Wokɔfa brush, wo ne na wie twitwi wo si wie a wonkɔ ho biem gye sɛ the next morning wo ne na wie. Wobɛkɔ living room, wakɔpɛ ntaade ne bi ahyɛ, wode bɛpie. Deɛ aka ɛwɔ dan mu nyinaa wo ne wo ma wie, wo ne wo mu nni hwee. Deɛ wofa hyɛ no nko na wo ne ne bɛpie akɔ. Ɔno nso so wonya bɛpie pɛ gye sɛ woyɛ hɔseradeɛ ɛna wode bɛkɔ akɔda. Wonya kɔba pɛ wo ne na wie. Wokɔforo kaa no pɛ a wo ne efie na wote mu no, wo hɔ wo bedroom no wo ne na wie. Sɛ woamma bie mu a wo ne wo ma wie, womɛda mpa no so biem wokɔ. Kaa no ɛna wo ne ne ɛɛkɔ ɛpie abɔntene. Wonya koduru office pɛ wo ne kaa na wie, wokɔtena wo office a wo ne kaa no ne hwee biem. This is how this life is. This is how it is. This is how it is. Ayɔnkofa biara yɛ ne wiase wei ɛhonam adeɛ wɔ biara ɛyɛ temporal. Nti adeɛ kye a yɛbɛtwa yɛn ho saa 1 day, 1 seconds, 1 minute bi ho sɛ afei obiara da na baabiara ayɛ din. Ɛno ɛna mede tuufo anɔpa yi sɛ fa nyansa bi ɛfirim na ɛma saa nneɛma no ɛnkasa nkyerɛ wo, na ɛma ɔsawa no ɛntuufo. Anɔpa yi Awurade ɔnhyira wo. David sɛ fa wakwan nyinaa hyɛ Awurade nsa na ɛmfa ho ntu no ho mu so. Ɔno wakwan nyinaa sɛ ɔno na bɛtene wakwan. Menyɛ w'ani so nyansafoɔ, suro Awurade. Anɔpa yi mesrɛ sɛ ma ɔngyaa na ma ɔmpaa wo. Akwanya kɛseɛ paa wɔ hɔ de ma wo so ɔde bɛkyɛngye bibia. It is possible. So far as adeɛ akyew na ɛnkwa wɔ hɔ no, everything is possible. You can make difference. You can change. There is still hope for you. And it does work kakraka paa wɔ hɔ ma deɛ ɔda so te ase nnɛ anɔpa yi a ɔretie me. Deɛ wapem ɛyɛ deɛ nnɛ adeɛ ankye no ɔno deɛ wapem. Na yɛni a anidasoɔ hɔ ma na yɛasɔre deɛ akonya kɛseɛ wɔ hɔ ɛde ma so obɛtumi de asesa biribiara. Anɔpa yi ma wɔngyaa wo na ma ɔmpaa wo. Ɔfrɛ ko a wafrɛ wo ne adwuma ko ɔde ahyɛ wo nsa wɔ wiase a wabɛyɛ. Ɔmmoa wo, ɔnka wo nkɔ ho. Ɔma ho ahoɔden ne ho anigye a wobɛtumi de awie wo som no koraa. Na watumi akɔgyina n'anim as a blameless person. Na yɛtumi aka akyerɛ wo nso sɛ mo akwapa nokwafoɔ yɛma wakɔ aba ɛbɛ fie. Kristo ɛnyɛ wadɔyɛ ɛnɛ. Ɔnkae wo, ɔnsiesie wo na ɔma no nsi wo yie ɛwɔ Jesus Christ din mu ɛna yɛbɔ mpaeɛ. Makra mu nyinaa Awurade yɛ adom a anwummerɛ 9 p.m. yɛbɛhyia ɛwɔ intercession hour so na yɛgyina asande the gap to raise altars and to pray. Awurade nhyira mu nyinaa anɔpa yi onye mfiri suntudua na onye mfiri nsɔhwɛ biara mu ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Amen. God bless you all.